bene wo. Abotre bene wo. Ati me no why sha. Betumi wia na ho. Eye ne bi afete ya na wo speed ya bo pese. Eye wo nua. Odi nsɛmfon dodo. Ese menim na maka chose na fotre. Na sa abotre de me nya wo. Ntimi nya sa abotre ne ma masa. Ntimi nya sa abotre ne ma okra. Enti e kwakra. E kwakra ne se pamu nua no. Ntimi nya sa abotre ne ma. Pamani mfifia. Ai pam no ko. Ne se sa na wo pe no kra na. Yeah, me to me pamono. Yeah, say I am a dear and me pamono. Why? Me pamono say sa na be mo akoma to ye mo. I will do it for you. Why not? So do I nsɛmfon kwa no. Minim. Enti no we hwema mfon sɛ mu sɛ fa ne ho bɛn. Sa say ade no susu no. Asa den. Sa wo wia na wudi. Enti na ye na wo speed up o ye sa ade. Sa den de minim sɛ esie wi enti kasa che wo nua bɛ ma ne nyɛ sa ndi obetwu su between nipa mienu. Obetwu bia obɛfa me anase obɛfɔ no anase me mefifi akɔ na. Wafa wo nua bɛ ma. Adwo ajai ka me nua ne de me ye ne afa na ade me. Nyɛ sɛ mu be ga na moye na me de fa me ho bɛn. Ane wo nso anya oda na wo kɔ. Ene pam ne ne ochine ya. Wo da bi ru sa pacho. Endu say Du sa do pacho. Ye ma adwo papa bi. Ma adwo papa bi. So me na mu, so me na. Hello. Brother can be no be can be na. Baby hedru na ya kese. Ye. Yes o ba ye. Na no asore na ye. Yes o ba ye. Yes o ba ye. O so obebu mi nua ne dua. Why bo hwan dua? O nua ba no. For den. O so obebu ne dua. Say den. Savage, I say or say or we say. Nti obebu ne dua. Ene se makoto a me pa na che wo yo. Wakoto a pa na che wo ne medisa komo we freedom. Wona we nka sem freedom. Then na to meja na so me nua keto na. Si ano o ka. So obebu ne dua. Ene se mebu nkoto je se mesre no. Mesre no ye. Achokwa no so opa macho. O so opa macho. Yes sir. O so obebu dua. O be fifi ha akwa na obi asoma. O be fifi ha akwa. Kwa na asoma. Debi okwa obi to ntama so mu mame. Nipa mienu ntama sem. Yenze wan yenyi ni. Yenyi wuni ana yenyi ayi shole enyi eni. Yentimi nyi wuni because minim wo. Amu nso no o sho. Minim se. Kwa so me kasa. Minim se wo ha adwen. Minim se wo ha adwen. Ana na nipa ba kwa sem me let me talk baby. What is that how Wopanacho for 1 week? Obekwa wonko. Obekwa wonko. Okono okobone ni tedua so na dey fine. Meji savage di. Meji show lady. Meji di because me say adwo ha adwen. Be say enko. Obebudia. Obebudia. Manemo. Adwo. Yenko. Babe. No pa uni ana che. Yenko. O so obebudia o. Minim no. Obone nyame. Diom. Awa bejina hana. Adwa bra. Baby call them. What do you tell rapture? Eh, I win nie. Ajua. Sister Sam. Mesrewo Mama Nunsi. Unime. Unim makoma nim suban. E mama nya de a wani nye ho ha. Ebuo na me de ama o se me nua na me no te ham. E mama nya nwani maso fe tese na me ka hwe no. Unim se me ka me ho a efi aye me nantene ye mienu. Enji ye mienu. Nti na wa be hwe me ntimi sam ma ne second chance bi ma na. Enti adent na wo yo ba na nko ahwa wo dwa wo lock open. Me lock door no. It was be. De minimum. O si de be. Se wo de nya padlock ayi wen. O si de obi. Ono anya de obetimi aduru ha. Ne tintin enru ha. Ka wo lock it. Kenya de akọ obeduru. Eni e ka twen se mi dwa ma ha ni dem. Ani o ma wo dwa ya lock pono no. Yes. Ah me o si de. Enya o. Ka beti. Ye bi ko da sem na America no afi no wa be ka che me se ni.
busiani utu busiani Uni badi awaye. Tebelem de yo. Ke kan bomu na me subtract na me add na me multiply fancha wana. Titi film na fa bi shem na kika boom ta ube mboni. Anya se me ke kan bomu na matiti bi afrim na me de bi aka ho na me de bi hihye mu a ube uni awaye. Anya me de nema hihye na me keka nema awaye de ende sa ga se me. Ah ne se de ameke kaka na so keka na o de bi hihye mu nti na me yitu no. Na nema awaye na me liki me ne oboni bi ato apa me sister tebelem aye. Liki ya o de so liki na o sa me kire me yire na o de se me nti me nya wa. Acho kabi mame. Me nya ni. O de aye ya rapture. Me nya ni she. Monsieur. Aboni be. Na bag o de wo ko. Matumo. What to me? Ade, ade. Amesi onko. Ade. Onko bona bra. How I don't get it. How say wo so? Me ma bo me bra na mesi me fie na ma ware nti ono so onko. Onko bona bra na o si di fie. Wey, it's simple. Uni anu wa ha obesuso ye mu. Calm down. Oh, women, they have their own way of complicating things. Calm down. Na me nya uche. But not him. You, I'll come down. Me did that. Some people have a problem. Aboni be. Of what? Of the fact test of what? Why? Why me to the book? Oh my dear. Me plan every day yo. Me plan. Oh baby, your person. Hey, let me moja. Come here. Let me moja. I will beat him and sack him. Just go back. Sister me that what is. What's all this? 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 What am I saying? We're simple, sir. Whoa! Na machi wa bejina enti mujina ho ametempo mani na mehwemo enti wintimi anya hwe Otetan me uni sam sam metetan me mpuma ni metete ho na mehwe de ekoso wintimi anya hwe ne onye be makra me menya be ma anya problem mate menya be ma wo da ne me na me so me na ne wo why na wintimi nda no wintimi na me na wo aye wan betumi aye se konne kopamo no e dey profo na wo twenes na me san ka wo ye be ma ka wo kan ya ye wunia wo so ka se mo oti ye wunia ka se mo oti ntu kan na ka wa come back na wa to atwene abonten wa wo ne ti ko afo ho no e dey profo na wo twenes e profo be na me twi anya na wo ye e dey na me twi ade ntini nya wo de so pese wo force ntu pese wo twen na wo be hu no Mrs. Samuel who asema ye ko so it is a permanent what attitude na mani hu attitude be na me e ho na attitude do ti na mai enti wo to slow down oh onye be ma jai me menya be ma menya be ma wo sa menya be ma ene me wo o nsa me menya be ma sa se me ne untimi nka na ne ya fe de me nsa me wo obi o menya be ma onye be ma wo busy say we tiga pamu ni anu no ntwa so aye etu be pamu na na me mpamu no nti ntwa so me de wo ntwa so na ye twa so wo twa so kama ka onye be me tu no ento biom ai ma ne ntu wonso woduro no enwo biom say den ya obeba me mom ai obeba lawti me fie o ade e banko me sha okra na wo tweme me sha me yire nchen kra na wo tweme na ne se pamu ni anu me pamu na sasa anya pamu na me pamu na wo sister twin ko nse me ma pamu ya twa da wo me sister ni na wa pamu no ko eno ntimi nkebi onya hwenka saya kai ni patietie bi adwo mane wo mutiri adu kan obi no nkwa wa mpam no sese wo se ogusu tina ho achine bi de ye ne wasa akohwe no wasa akoka de my relationship program ajwa en koma me ni wudi enene dai twatwo men kan ho asem biem men kan ho men ni ho nkomo biem nkomo be me srew me power show ahanye abusu efie ahaye me kunu fie ena me ne naka ena o ma me fa o ba me che me ba me che
Mami ni ho papa ni ho. Nyame na aye yadom. Na be me ya so yimu. Ene ete ha. Mesrew. Efiti ne awie ya mete ha no wo kase. Emamente emami hwia. Uni shole ntokwa bi. Efiti na ekọ. Oye obibi na wani nye ho a. Bra mani beka hye me. Sene bibia na metimi aka acho. Emu de na wontimi nka. De hin no wontimi nka nche me. Ndi ebe ya one ne nkasa o. One ne nkasa. One ne nkasa pa. Yo. Se wo wa nka nche me. Na so onu no di kan beka hye me. So nim se ma je onu de na di. Nti no be di de na. Na wo ni kan nche me. Ihu ni se ehun hia. Ehun hia ka ne ko. Odi di lem na me so mi di mi lem kasa chere ne pa. We nye di ule masem adwo tie me. We nye di ule masem. Me dia me ka acho. De ekoso mu mienu mu ntem mu mienu na munim. Mu mienu na munim relationship ana say confusion na mu mienu mu ntem. Moya ma adwen say you are not going to allow anyone get into it. Mo amasema. But at the end of the day, no, just to make sure say whatever this thing is, no, it's not going to cost me my marriage. Mr. Mo papa. En kan wo. Na nim say Zackgh ni nua na be kasa. Me yi me de na me na kasa, nso be ni de na kasa. Mr. Mo. De tie bia frɛ me. Bra menim, sister. Say ni no why. Me pa acho ene ne nkasa. Na mate me ho asam na kasa. Na wan frem na adoa. Me hu so wo gina kwanti fi, mu gina na afo, mu gina tifi, mu gina na mo ya twetwe. Adoa. Wonni me so bo wa be kasa abo. Wonni me. Ono ye na menini ni ntokwa bia wonni so ko hyehye ba na o hia me a menim. Se pe na o pe me no ntimi nkon se last time jo be hwe me. Ti menim de ha no. Menim de ekoso a eya no opese one me kun. Menim de ekoso nti sta ba cho be ne be kasa ne nkasa. Obi ye wadem. No wa mfi na. Emo ahwo obeso ti ana. Me ntimi nkasa me mfi no. Ade ka hwe me. Yes am. Siawa. Ka hwe me. Era na de na wo ye na me bodua na ma me nti bi wo wa no biyem. Tinton time me nti bi wo no biyem adwa. Bobodua. Oni mi to kwa Zackgh me ho dem. Zackgh chi wade ene oba bia no kaso bobodua. So pacho. Se oye wadna se untimi nka nche me a. Ene amini to yem. Ka chem na me amintia no. Ana amini to yem. Tia wa aka say we. That's. Yeah. Asma me ka cho ani say o de ka cho ne ma me say me ye ma ade a o ntwem. O nse me jambe bi a me ni obi di nkomo a o ntwem. Enye ne ba ne me. O di ni fi asam so mi ndi me de. Eno anu. So go. Also then.